say unyema oye ni social media nyina wan say nyen u ko delete nta no na de ya woni ba no na ya woni ba de na be ye afi u de odi be ya ne say ohini bi amoa o Okay. So the order was to enter the name in the National Register of Chiefs within 24 hours. Case ni nyina no do ma hene na shaase o. Sampa asem ne ye kan. Ah, this do ma hene na shaase ye. Kennedy no de ni hu ade a on fa nche wo. Abusia me ma wakwa ba Emra Nyansapo TV so Nyansapo yesane no badwen ma kwan so me se wade kakra se ne no first time a o hwe ya wada o ma subscribe to your channel no e ma yen na wa like ya share so ma obi so etimi ahudwuma pa ye di ne wo ye fidie ye so comment section was wada o ma kire wadwen in a professional way mama wakwa ba wie no me ma openye kese akwa ba ene na ne nansi kwan so tempa a wokọ we na gina wa ni eni nkomo o ye ho abotre se na akwaba na ho ye oba de na ma da woro ma metiapo ye da na no se ye fu be poi na ka o ka sane ye gina ho a ada ma santin ma ne ne de na tompem ye ntina o se ye ni a ye hu na chiri no o se ye hu de yeko ene wan hwe kura obi timi sesan ufunu ufunu betimi aya ahwe wo di funu tompem ka no bi afa ho akọ wi a santin de bibia nkrofo pe o ahwe no munya funu we a se ne Ghana ha omonda hey asante ni funu woni fie hey ti ye ko wen enkele so ya asante se ba ti ye kwa wen ye da wase se wo ho adaje tem bi ai be ba bia ya sum Ghana ni asante man titiru ni asante man ye de da ye man dada na Ghana do mo de be fole ye ene ye gitum ti se bi to asante man yo to asante man so na ye to Ghana no nana ye ma kwa ba wie ye nko sampa Sampa de ye kwa yi a se sampa. Ye cause na yenko sampa mra na ewura yenko yi. Sampa biem. Na jadam wo sampa. Ija. Hwan na eso ja wo sampa. Ajo nana. Mo ayi mo boa yen. Ehwe nansan ana se nse dan che bia sampa ne ho ahini sensem ya. Ye didi akire bia, ye di hu nkomo bia. Ye ho se ni nyina tu atwa. Ye nana Jafra. Ono je sama Jafra. Ono ena hini no komano na Regional House of Chiefs a Gazetted no tinkenra na kenim senka bibia eto atwa nso e Gazetted ni wie ye jada sampa gidi ene ne ye bi say on say de wo we ne wanigye ena jada ho ana se de ankwa ama no na di ja to sampa kura na mai majo senka mi ye wie wo hema ye nyina wie a e free 20th they call 21st ho na kama betwimi so roku mo fidie so sa nese kaniji aba senka sumji aba ho no bi say ya Gazetted no me de na me wana fan ya Gazetted no oh so ti ase because baby odwan agina no ho na ne bagina baby am papa Sampamanhene gina no mentimi nkonko ye kwa metua na Sampamanhene nkasa woni ni duma sunsun osumoto amrem ntimi mfin we me fa nkoma Sampamanhene nsum mento amrem okay atiase nti ho de ne nka me ba na nka me wi ama bagi mani na jada na de se na de wanya na wosaya de na ahini na yanka tumi se tumi pri tumi bi na nkwa ama me yetimi kɔ me ho saa di samane za mama de bia me ka se Ghana ha on aboa bia peso odole plaku a odene ho odore sarade a odene ho kɔ fole plaku ana osua plaku ona sarade wom ye kwaya chi kɔhwa 99 ne na china na akonwasem no bia mfa nya hwio ne mmom ye wuro se tu ba ya obema akonwa ye fefe ahenie ye chencherenchen no enne kotere kura na ye ka se de akonwa koma na obagye o obi ape wo hwe obi anim ne ho bi ode pra akonwa edin bi wo kura ye mfa mpra akonwa enso nam so ma Sampamanhene ma akonwa ye fenti wo se mepebi titumi de ye ton tumi no maame ya ton maame kwaje tumi no na wi a wo de tumi na kwaje wo maame ese de akonwa sem de ye fa ya akwa mo hwe pa na akom kura no bi se akom kura bi bo atwede o akom ho atwede
Na 2 minutes mfa wa atwede ba na. Opesi e ma men kata mani be 30 minutes na men yese mawu. Bo hu mo ba bepere. Agyapade wo fie no. Hwe. Enka no kro o se aka no. Nti sa na akonwa te ensemum na mum mefa so atu omofo. Yo. Sama broy ne nkrofo. Metu omofo. Asem wei meka kire wo mo se ba bi omo keka asem no ko no emmoa. Enti omunja no munyina nka omo hunya dai emmom no mo nsum kuro no. Because Sampamanhene tena akonwa so 99 2000 na o hye nkom ka se akonwa bia bibi nti ne wo fa ne nananom ye ma ne kodi baabi no o de beto baabi eda. Okay. Enti Sampamanhene tena se na odi asem a o de free 150 years 200 years no de boba. On hye nye nne no wo hwe. Akonwa bi wo ho a na bibi nti no wa betena so be 20 years ne 30 years ya. Enye wadwene se akonwa ne ye wo de ya wo. Ne mum ye be hu akonwa wura. Mi ankasa mi kuro ma bira ha ye. Ya konwa almost 40 years or 50 years achi. Sampamanhene de ato baabi eda. Enti ye won konwa bi wo ho na se bedu nchen 10 years 15 years bi a. Menkopere o. Menkopere. Na omo kura na omo se niema wo sampa no. Menti ase. Enye samodua nkrofo no mo bodua se Sampamanhene ni befura. Amo wadi atenchie o se den omo keka omo nsem. Enti se munim se mu wotumi bi a ebetimi aboa mo ama Sampamanhene tuma se sana no de a se ne se nifura ne ba na Sampamanhene eda ho a obesa de ma akonwa na waji firi mu nsem na mama ama mo because of ehwo no mahu se mutumi no aye adwuma wa Sampamanhene so na mo se niema se nifura ne ba so na se de akonwa ne mamo a enfa na mo kotena bi akonwa no ana ye say meto dwa say ye omo a na enyo omo eye wo mo oh ma mi jai eye wo mo a ye mfa nko board mu kakra me ne wo board ti se kotoko ene ha se bo kumase na se kotoko a hye ha se ana se mfa se ha se a be hye kotoko e wo kumase a wan na se niema eye kotoko na se niema wo mo mbu efu ile be hye referee wa mo ye wie de be hye coach anya de player kura kwaje bribe ena supporters kura ma mo ye e bi na sa modua ne nkrofo de hyehye no so enti wo fi se wo ye wo man bapa asem wei me ka bi kire ye papa keke sapon e wo fen so okay tam wo fen so nsem baaye no na youth ni bi so mo hia keke boa wo mo ena me tu ye papa keke fo se katachi wada woroma wo ye de hye obi nka se wo nya de hye na emom akonwa ne mom na ankwa ama enti mpuntu dwuma na wo ye ne kurom ho a eda wakoma so se wo so mo man no katachi koso ye na wo hina se be waba no wantimi anya hwe kura na yetimi tunu e de akonwa ne mawo because na ye pempuntu enti se nne na akwa ama obi a menye wadwe se o se niema because of ankwa ama enti ne se duru ba bi na akwa ama we ne ma na se na wie enti se fie na wo hye na enti se ne se wo sa sif efie ne foforo na dabi akonwa ne to a obetima ba wa mo bo pa ma ye hye fie no obetima ba pre akonwa ne bia betena fie ne mu bia na ye woni ma bi wo ho a eye duabo eye nnome na de ato ho so wo ye den entimi sese bibia da ye woni ma bi wo Ghana ha o ko ho ne ye bo obeti ajai ye won krofo bi wo Ghana ha ye ne omu ni esunsumasunsumu ye ne omu ni esunsumasunsumu kura wo di agoro asembeto agoro bedu me tam wa me hu se me nua be ma no obelulu so akonwa no kura no na mma manhia ni wo hu dada na me hu se akonwa no ede obelulu because ahanta bi ba me nua ni mu tumi kwatena TikTok no ma ka se sama broy no ma kira se be ma ni ho hwan ne be ma ene ho nkoro ne ba ha wuti Ghana ha se be ma ni ha na hwan na be ka wasama ma be ma wa wuntimi so re nkwati akonwa so emema kura na wo so mu ni Ghana ha no be ma bia ni ho no wo mo anu mo te no omo na ye mema kura metima boa wo ese ekon ba wo hene wuntimi nku eye wo mema na be ko enti so se be ma bia ni ho dia enti asema ba wo hia be ma be ma be na be ko wan be ko ma wo ai se wuti ho wuti mantemu de bia wo de wo nyame aboa wato ka wasi wo fie wo fen so otententin ana wasesa nkrama de agum ana de bia wo so waso AC ana wo hyem ana obi ankasa wo ho ada asem beto an Robert beba wo fie na eja beto fie na wo frɛ fire service ya wonya wo mo no afa na ba bia wo gate ato ho se be mamra obi amma cause fie won krama wo ho wo fen so otenten hwan na ebe wurem me ka bia nu a AC ni mo so me nam bia me glass wo fam
me ne nkwala na obi akena na o ma yi minsa Watcha. enye se bia magimi o me de bokwan bi ato ho se de be ya asem to me nipa be ben me na mo ye ho akantan na be ma bia ni ho na sese wanya sika na obi ta wachi na basa kurowei ewo bi o na wie bi o asanteman na ewo wura wo ba bi wa bia ba bia wote no woni wura wo ho na mmom ofo afoforo de be fore santehene dia waso be ye hye okay mahina konya tumi ben pa ne wo tumi inaba de tepa wo wiase ade a ehu wo wiase ne se ade bi nyame bo no mienu jo ye wo adwa ene ye wo akon adwa ene akon adwa na kire yi mu akon adwa no ete se de wo tifi jo so eye akodwa ha ebina ewo akonwa tuntum a ye se de nti a me de ye example no se mimi wusisi ye ya edi apere bebe makonwa yi cause me baba kasa aka no me nua bi so be kasa aka no obi kura wasom meda so be kasa aka no eye akon adwa ni mom ne wie ya kohwehwem ne hu ba bi a no kore ne dai eda ene ye wo adwa ye tena so wo ye fie ene ye wo abetima kokurom no akotobi no betena so obi ane wo Matias nti akonwa tuntum no de eye akon adwa entokwa ensikura nye de ye ko e wo se ni mogya gu na fia bi ahyehye na ejam de dabi mu na fe tumi na hunu se wa wie di a won sa me hyase foforo nti akodwa de wo ye de akon wo hu akonwa tuntum de wo bakun ene tumi wo mu ba obi ani abere pe no obi abese your friend na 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 da so ai do na ya wow sikani mu de ya oba na ho nsaze nyina aza obi ye ni petitiri pa odi akonwa nso bibia ni botu na hifie pa na nya hwe o pia wono kura se bibi tofom iti bi ni botu wala ehu a we ahire mu jara za we ohina bi onsem okay so ti ase o sa ba sa fans doso me do come nhia oba kura se an kasem ya me fans doso papa because me bie me nsem e bi ni ho de a obi ya konfu panyini pa wa kombe 30 years ona mo bi anhu no so ye ho chesere nko ana wo de wo petika de so wo de kogu maho so ko de o masha so bi onsem sika kura matuni nu ya nche o so ti ase enti mabi nko ba bi ne mo mpa ye ma enya adwuma na ye nko na di sika ba o nipa so nhira ka ho ana na we wo ye o nyame nto onsem na nya bi ma ye ne se ne bia no mo di nhira na e ma o na se okuta 5 cd na ne unu acha na ye de nyeshe na da jato ho ye si ho yi na ye panyin Kennedy Agyapong no ho bi na Kennedy Agyapong wo ho onne ne nkofo e wo ho o mo ye si e kire se wo de nyame ase so wo de cross minim ye kire o ko soro no aba ha no aba ansa na aba ha na wi ade wo se wo twa circle me nko anya asore ni asore for me hu so mo nti ko ha no aba ha no aba ha eno kire se o so wo si cross na se ba se ye ni munyam hye wo wo si cross so mo se be ma bi ani ho mo se be ma bi Kennedy na ho na be ma check se ye kwa manyose mu a ho na Kennedy ho na wo be ma check Kennedy odinane na so wo si wo japade che no wo ba kire de de untimi kire ono kura na sadi soja mamu ba kadma min kabi na wo ho no so de soja fo be hyem sa asemo me kan o so mo fa abai ma Kennedy o sa bre nkawe nka bibia ya din ko be chat ba no ya o be twaw e be nyansa o be ka ye nkire sika o be kire ye nkire adwuma o be kire ndidi na betima kire wa no nya ya nche no we mafia cheo we gangster cheo ne makura na ompe ma nche no ba doso a omba so ndoso nche no ni na ka ti bi Kennedy ti se si na nim bia me se to betwa yesi na nim nko ade mafia man to betwa em se okọ ho no ne nkofo ko ekodi ahia kakara so mkodidi ba no pese oba bi wo no yankopon ne nananom ne de ko sa on ensa nka sampade besi wo ho nye Kennedy no de ne hu ade a onfa nche wo obejina obehwese obeye pepepe yo we kura me no ka se me ye so se da be nyeme koso underground na o ye be ma kwose ade bi mu ye che odi a ye do brem ya me wai wati nguma se di a kire wo o che Kennedy do ba dia me na me ye ambassador o penasem
Open na. Ye pe obi a otimi kana dwene. Na onye kata asehye enye ase asem no wo ka ase wo ka da bi mimi tuwe ni maame ya ade ne nya meka kire mama we de enye ni kwa so yiri si eno nche se madi watem adwen ni ba ko fotirim ti Canada de no Bruni can say free mind or just free mind and I'm can say free mind I free minded ono na dwene no free there no obi otimi ni MPP fo anka sa de bom obama show down obama show down obama show down bi wo ho a asimpanyifo bi say nim no eye because we your hini mpo a amanyofo so kuta mu percentage and na himfo kra no ye niam bi a ndi head and ni munyam sa o yes ante hini a ana ko hini wani munyam o twa enkra o hini timto asase langard for na aban no so far wa fa ni free enso ya sante memu ha say so hini o ye president na so o pass asase a o hini na de mema o de ko ne ko fai fa pe ko fa ne re ko fa so we see a lupre park kura na wo de wo se kokova be kire wo de ya wo de on say airport Bokrum hini na asase ni de o Bokrum hini international airport ya wo Kumasi Bokrum hini na asase ni de tu de wo ye bema wo se port no ya wo de na emumu no nkohu Bokrum hini asase no betima bobo akwa ye be hwe yo so nana ye be sire mate omunyo omo ne mayi yo ye wi ye na ye nkam eti se ball Akufo ado ba so we se manto ama ne hu ya no president Mahama ba ye e de me nto ama Mahama da nsisi we president ye nyina ne to ye odi ye so odi ye se ye nya Gazetted ni wo ye hu hwe ya enyi ma awe hozu se wanya se na awe hu ya on se de bia me ka se wo hu ahini ba menya ho chenchenchen emfa ne mangu hu enhihye nkapo mo bo ahenche enfrefra ntoma kakuntan sese uniema oye ni social media nyina wansa enyan uko delete nta no na de ya wo ne ba no na ya wo ne ba de na be ye afi o de o de be ya ne se ohini bi amoa wo enso nka wo sori a enka dress simple se de na wo tie na e ba wi a afi wo be ya wo chenchenchen na mo hihye ahenche asesa nkrofo agumachi sese omo ye committee fo so omo ye de yan Ghana ha sibio masia ya hensem no untimi ntena wo fie nsi hene mo bi nyi ntumu dabi eye de be company fo bebre nim ni ahwe wusu ne wo ban hwe ye wo asantemam ha on ye wo nkonwa bebre wo asantemam ha eye sompa entina nipa ne tia konwa so osomye obu ha wo ye nodna ena ye de ne papa ba no betena konwa no ho papa ne besoma konwa ne sompa e wale ye e wo ye enne bebre ma e di asante konwa ablom ye nodness me na meka sase mo wechiro ahobrase ene sompa enti akonwa stimiti yes nipa we de osomye yemfa konwa ne ma ye wura asante hin kan bi e kire offense man hima wase sompa enti ne de konwa ne ye dey emma ne mo nya de hie so Bantamahene ye wura kan bi kire no wase sompa enti emra ye ba no ene ye de kan ye de ntwuma kora fa ho se ye nkokun na me se dabi no benanti ada wo wura ye fi hu ana so ye won nkrofo bebre wa sompa enti omote akonwa so nti ye be sere ye nuanom nketewa na omopa akonwa ne bi adi ni se ye de akonwa na ye timfuri ye nkola abrem ye nananom bedidi bi ena na beduru ye so nti ye nim bi akonwa te ye mfa hantan kukukuku pesa min kuminya ani bre anya akonwa ahobrase ka wo kura de nke memfa hwe ntoto ho boko wo ba kwa ye hu wo bre ho ase ankwa ama wa obi anhu ekom wa fe na ba chenchenchen ne wa botire mpo eche man hini bi ya Gazetted no nsosa na enje wontu nipa o motete wo sisi wo mpanyimfo chese yenyi wuntu mu so sha se di hene no udi hene ti ye mo hene na so petition afa henche sha obi amuwo papa na oto nyom no wada so ti ase akama kwa cheni sika ai se ye nsi wo hene na kofa henche sha obi amu so enne wa henche ebe wura to ho ana ba koso de ahye ene de mo bonte ebe fro na na ana ebe fro na na wa anya asemo ye woni me bebre bi wo ho a ahobrase obuo ene sutie eye ne ma bebre
ntika mukura no mo na dem yen so mo na sade asem ne ba manhia wo sa na hwe no ndi ma won o mo na di asem ne ba manhia asem no ye tena ase ye kan ya ankwa amaw ti ankwa amaw no unua no munyina mo ya de hyefo yes mun kan bom enka wo de wo fa ba na we de ne fa ba na kuro na ye fe so Sampamanhene betuma hwe wa ho brase ho bia na bibi asi na ye tu obi we de wo somon mfa konwa na wasom so pa so enti ye wonim bebre wa konwa ho a maame se ukodidi nkrofo bi echi ko yese me ne wo manso nti metima gine nsem ade ama wa maame asebeso penfo se ewo yen ne mum no ye ukoto so obi na obi eku a musa se ananu den me musa se ne ye den ewo me ne ewo yen ense bia na me na na adibida wo so na na adibida na mum ye hwe na na mu a hwan pa na na ye ne dia ade bia o leader ade bia e o leader hwe me bosom sasreku me na nam sasreku ya akwam bosom ansa sasreku o ya akwam bosom kese pa bosom ni din no mo de toto o mo ahemfo enne bosom na be di me akwala we ho me ho na abedi enti se me koye me ho kakabensem se bosom ni wo me ho nti na bosom ni wo ho nti a dabi se ankure hu ni yedede tumi trans na mo kanse makese na mrani akese na bema bi ani ho na wo ya ibeku na wo ya ebe ye osei na nyina ansem fa kuro ni nyina wu a ukodi ho regional minister kasa bono regional minister ono so de na no atum esera nanam se asumdwe enye adwuma be se omama asumdwe enye adwuma na ntokwa yi so de ginam na we se mempene na me na manya ntime so me ma akwan ma wonye de wo ye na ntokwa ne kosoa na manfo ni nyina wu a hwan ene ye bedi ne so hwan ahinie ba ko pa obi penti obekum nipa bebre na wo wi a hwan ene be ye ona na hwan kura na said okay we dey fine o so pa akonwa nipa wo kuro mo nyina kuro ni nsei enti se wonya akonwa no wi a woni hwan na bebu man no ene ni asem enti se Sampamanhene tenase ni nipa sam no ho a wo ye wo hene a enya wo fa na efe se ebia wahene fufuro bi te se bia mampon hene tenase asuminya hene tenase membunia be men we nkranza man hene on de se Sampamanhene mbandi menua no na na bafupim atenase ne nipa sam no ho a efe na mbomo ye nipa kaakai ekunkum nipa sebe na wo yakwa akwasi awia obi akwa men wo akwasi awia na timi tenase gigi nipa sika wo so ye wi enfa asode sika enfa mo nipa na mbomo ye de ko zoo ko boa moa so enti se wo ye ohene na akwasi awia wa konwa no ne hemfo de bedi ni asem enti se wo se asode sika enfa mo asode made a enyi na mesumi enfa sika ne mba na wanfa me boa me hunu nyansa na mato susu me de boa me ho na me de aboa me ho enti se wo so bedi hene na se me de mekum nipa nyina wa asasi so na me ba bedi hene ne de omu nyina ewu a ne de kuro ni ma wa menye papa ya my wahini ya Asante som ne dai denchira ntim jagari maso me maya ko boni fe yi ase so ne nkrofo nyina ba akon ekun ni mu ne ekun na ne nkrofo nyina na ka wono nko a ha no ma ne nsa so munkum bi leze mu ja me kura na me kwa me ne hwan na ekobu man aso maya ko boni fe yi ase emwa nti ankwa ma wa yedi ko yo homu wo kiye da bia be kwa ama yo na miente wa no diteme twato efa ahini nsema ekoso ewo sampa na ye be boni nyina tofa ewo sampa yes de metuma ka kire sampa man ne se sebe ade na da ho saa no akoye besepa ani konyina ha bai yetase ne banyansafo ye mumu no Sampamanhene ena nimdie mu no o ko na chia ko hunu dia konwa ne ye ne dia na ade a metwe sampa ene Ghanafo a omudi ahensem metwe o madwena koso no se Asante ni ti ye nye ne wo ache Asante ni ti ya che na ade a Asante eye ne se wahini bia wasua ya kire ne da bia no wo mo won krata asem a
o ma twere e de ato akonwa ne ho ya dansidie ya dansidie enti se obi ka se asantefo enima de asantefo L no mu PO se nye o mu kan se o kan se L ne R enye asantefo anko school hwe asantefo anko school temo ye de ka se titi broni ni nyina no ni ye sa wo professionals papa o ho wo twira to wakonwa na bakwasem be kura na de wakonwa ho temo ukuro hene besu ayi kire asantehene a otwira ne din de ne krata ato ho a wode ba akomo ma ne copy no asem ne ba ho yen hye copy no yen twire ye de ento ho ahemfunu bebre kwaso wo mu fie oh yen hye copy na asantehene de ama yen hye no obi kura tumi fa na de apepa ne to obi didi on fa njam on fa nchem no akoto atwene se be ayehu so nim se bi da ho onim se bi da ho nti abakwasem beba no akonwasie beba na beba no afa ye ko ye chi akohwe nipa wodi ka di akonwa no first ye de akoto na se satam na nkwa amawa o sese enso se kakrata ne da ho na nka wokona na wo kontokwa no fa hwe ya ka be hu se akonwa yi se minue wo masefo na di ka di ye nti se na beduru mesumpo a akonwa no nyame de ya mehwe ne yie na dabi mi ni ho mpo a masefo atime di ye won hemfo bi wo ha a ye tutu wo mo o masefo ntimi ni akonwa ni biem da wo ye wo hema wo ye mmerento asem ni tu fra akonwa ho a wase ni bia ntimi ni e oba ntimi ni wo ye hu nipa bia ntimi ni biem because at the moment abetena akonwa so a ye betu afra akonwa no so atisi ye twa wasu o akam bia beto ne akonwa no ntem a tem bia ye behu bia ye kai atisi wa ware na no ukunu te na abufuo bia ba na ukuna pra wa otwa wo se kan ana se awade ama mic bi tem bia wani bebo so bia ukunu ne yem so woni na ja wale ekura na wutimi hwe ho ne di ne batem wo papa kwasia ezo no akai mic bia yes eda ne ho enti ye be sere enye sampanko na aba ofenso ne ho nsensem ni nyina timi ye yese wa hemfo ni bi wo ho a bibinti na akonwa ne firi wo nsa obi wo ho akotena se din nipa metima dana se pa wa akonwa ho pa ye Asafohene no otumfo ye fine papa otumfo ba sese kura Asafohene ne hwe so enso mbra ba se abusua ne ka so mo mpe na asanteni di akonwa ne firi ni nsem menti se wabira no akasa da so hwe ye ne ekrum ha afrancho ha ye manso bi ba ha nsensem bi ba ma ohene no santehene gi na akonwa ne to ho kakra papa na nkasa wa miena no wo sa akosom wo manhia enne otumfo sa de na konwa amma no osompa ni ti ahobrase ni ti ya nenso bi wo ho a enne kiki first santene ba ne friend King Solomon na no na trase di asem eduru baabi na adwuma no ne pressure ne mpuntua no wo print wo ti committee di adwuma emema wo mo se mo hwe nkan konwa asem committee fo ne bebre di santene hwamo me na me kasa asem we o mu di papa ne hwamo enti no unti King Solomon ni biem the obata say santehene age bribe age bribe papa ne trans ye no so man hwe ya nkrofo bia me de me wura show mumu o mbegu mani ase ne se wasa back say asemba no ni wa mo fanto mo no antena se no betena so aka na asem enti ye be sere wo mo a se committee fo bi dane wa konwa na se akoya nya abotre santehene se hwehwe mu ba o obetu emphasisi santehene ase metie untimi nye sunsum sem emphasisi me me ankasa kura me sunsum dada entuntum fa sunsum sem ensisi me untimi fa sunsum sem sisi santehene na akonwa no po ho na ade akonwa mara ye fa obedi bie e wono na hwan mpo no se santehene eso ya kire ne da so asantefo e bad o tam ekon ne ba ye no mo kon e no mo ye o madwene se e so mo nya one leader obetima control mu musuro no mu buno ke se soja fo yenya commander baako na ye ko ba bi na one commander kan no obetima control mu nyina do o maba no bibia iteki command free ne ho on kan ya uye bibi no si jai wajai asantefo wo sa asu ntim na o kan o nyina ho bo mu yi santehene edi ani mu se katachie wonkwa na ye nyina di awura hye o mu de obeka se yenye bie enti mbra na asante kokon ni nyina no na omo ye commander dada enti omo wie na omo kon sase ne pre nyina na omo sekatachie ye be ya ade bi sante hene m kokon ni nyina wie ye no se nipa ne 1000 a
Omunya abode maako 1,900. Na mfa se 99. Say 1,099. Bode ba 99. Na bode 99 no mototon ye. Omototon ye no. Ana o chema obi a betim santin anya bi. Ana o tena se na odene se sum na no wo su. Ana o musan se adan no so me mane mu. Se mu didi a me ho atome. Tu de mu ni di. Wo na ye o ya no abu di mu mienu. Wa ma santin ne ba ko. Wo so to na ye wa reho na abu di mu mienu. No nsame ye wi na bode no. Ono nko wa ya nya duro mienu. Ne de na do so. Sana santin akonwa no etie. Enti obi a onya adobu ni de ma ne bia obu no de ato ekom de wono asama bi wono wa anya bi no afi wono na ese be chew enti na asante wo kasa bi se asante nkai so enti wono sa atam na sante hihye wo mon hihye ni nyina no wo ye wo kaka bensem wona nampo de ebedom yo ene wo se waba na ondon a obi mfa wo ho okọ abrochi mamu a ye wo nkuro bia no mdidi ombebre ayi omo ho afiri omo ho ase enye ntokwa sa atam ye ka boy mu prefa ahodie ene wanya ofa ahodie na ase wate ho a wanya obi akọ na onkonko boa wo na ye okuro yie afeedie ni kasa twitwie so na ade a mesere do ma pa titizu ebono no mfa ne bono mesere bono no se ebono nya careful tete no se okun na wodi nkunimu a sai kuro na obedi nkunimu wo so no emu nipa emu abosom nyina ba yawdia na wo a wodi nkunu wudu hu nipa atena ho no wahwe ama wo enti se doma be ko machi akohwe ade a kuro a eye doma ade a no utere kuro na sante de wo ho enti ukọ region house bon region ho na omo region house of chiefs no ubon se asantefo hihim bunini asantini enti bo wa obese na haye me dia ekun no bar na wai tam omo kun no na wai na nyina ho enti se ne utimi kun baje bono asante asase a wo de ohu nipa betena ho enti wono so baba bewura region house chi no so bewura mu ho amatiase na mom nam se sa atam asante kuta mema kuta dom enti no obowura mu de mu mo ntima mo angura ne de mu enti ne men kan kire me se bi abrekum eya asante a eya oya because of ebi asunwan nya asante so tase brekum betima ya asante abrasunwan nya asante na emom bi akatokura betima ye bono na emom ebi a na doma eya asante because eye kun asante ye ne Nigeria kun ya na wo cheche ye ne Nigeria kun ma ye di nkunim ye free Nigeria ye kodi nkunim ni ba no ye de bosom a ye free ne kune in free Nigeria by Nigeria bosom kuniti na Nigeria for hammo no tin Nigeria for us Ghana hammo no because omo bosom ye dey ewa so asante ene nkrofo ye so mo waduri Beni ekon ma asante di omo so nkunim omo free ho omo ba no omo de bosom ye frɛ ne sasabonsam e free ho bae adede bia mko bia bosom kwa na mo de ba moko bi abosom kwa na de ba na abosom no na ejina mu mo konkom di nkunimu ti mi twipa wo so a abosom no e strong no na me de aba na me de hu nipa atena ho no ahwe amaye so enti ye woni ma bebre bi wo ho a de obefa ne nipa fam say ade na wahini we de santen ne de wonti ase se wo asante wo se ye bono ye wo de aha ye wo de aha ye wo de wan hwe ya onti ase na emom kai hunu se okuro mre kun si ho asante bebro ana oje ikuro no enti waji kuro ni de enne no ntimi nsesa bibia nka se first ne ye prince ase di kuro na me metuwa na me dua bode wa ha enso wa dua bode wa asafo aso a meba bebro waji se me ho oden che wo nko ade a meba beji asase papa no metime dua manaso wo kwa ma ebuo ya yeti hu obo nka abene na nsen na me ne cars company no ka ho asem na omo ntimase mesere kuro mu afo mpanyimfo so mu rafi wo mu ho a kuro we ya ahenyiri kuro na de ntie ma ahenyiri ya ahenyiri kuro no tete no na obo nka abene abrobe nko na wo so enti wo hima no wo ho no na mama nsa no wo ho no asante hene ware no no na ochima abrobe edi gu brutuam no da komani wura
Brotwa. Enne de brotwa ne de. Ya wotoa bi wa kakraka. Ano no ayi sa. Ha. No wachima brobe na guma na yemma. Enti se ni kunu benom abroba. Enya afe na o besense na brobe. Ofa no de tia. Wa yen dada. Na odi agum. Nti sa abuo we na wo abakwase matete no na wo de abrobe firi so. E de koma wura. No nti wagi wutum ware wo because of abrobe nti o. Brobe so de ware wo. Enne no koton buo we ni firi ho a wabakwasem we. Ayira. Unchi ayira. Na se manso bi koba na ebusa wo se wo na wo de abrobe ebra wura no se an. Na ebo na abrobe no wo so na we se maton amacha na fo. Yes, we di ukro o man hu ehwamo. Sanete. Nti ye besere. Ade ye wabakwasem ye ugina ye. Memfa sikani bere enko ho. Ema aban bi ntena ba bi nhia wo se ebuo bi si ba bi a eye oman ne dia eye aban dia da bi. Ukro mu gina ye aban dia. Ne da bi. Ei. Ukro mu gina ye bo ho ban. Ye bo ho ban. Ye bo gina ye ho ban because eno ne uti. Bosom ne dia abrobe no. Enne o matena mo bi de machine abom. Kokko hesa abrobe bi wo so a. Do akokora ni so. Yese ne Sampamanhene se meyire me makai metete no. Kofa ma abrobe brem a. Okonya. Afi na bekwa kwa ya abrobe fu. Agrek wan ni bia na. Obekodwo makwa akoto na ye de. Sata makonya no we. Ya je afiri. Ya he for sami de. Na nsen otumfo ka abakwasem bi. Me trans am se. Wow. Na wo ka ye wura ansasa sereku hu asem. Akwam man hene. Akwam. Sampamanhene kan ya kan se emra me free tachima ya me ba wo ho. Wi nipa apem emma me se omundi machi mfa me mra because of na wo bo me ho ba because na nim die ewo me mu. Emle bi bosom sesere ku be ka se one na de konfo no chi e ba Sampamanhene na bebere so omo ntia se epie firi yewura no waka se emra ansa me wo nchen ya me beba na sa tam ne ya ba be sama konfo no chi ama wo kukunu ena konfo no chi share me nkom o sere nse ne yewura me me mfa ngo nyanku no fane dom me enti Sampamanhene won ka ye se makonwa mete so na kakraka ma ye nyina onsem na me firi ye dai e baaye enti se wo wabakwasem a wo ukrom ujja ho na abakwasem ni firi wunsa papa imira onu behia no obeka obebusa wo abrobe wo abrobe na mochimi di ba no obebusa na obetu bofo se mehwe ba bia na abrobe ne wo satan wato amacha na fo ni onsem bio nti ye besere abakwasem eya abakwasem tetesem eya tetesem enne wuntimi mfa ahenie me na abefo nti ye besere se wakuro na wote so na woyi so di hene na wabakwasem bia ne ya tam wo de na to atwene because of canton cross binti mesero besu kire Sampamanhene no nchero se akonwa ne mfiri na se obeka kire o praying wonim se do ma hene ne wofa eso a kire Sampamanhene ne wofa eso a kire Sampamanhene ne wofa no odi ade o so a kire Sampamanhene no eticha ni no ofiri wona do ma hene ba yi ma bedu abai so o so a kire Sampamanhene ene mra Sampamanhene ne bo pagya omomom ye man hene no me dukuro na doma ye dukuro Sampamanhene ne pagya ne man hene wa abakwasem nyina sa da na bonofo mbeso aye kura no mo doso papa omuso aye ade achi omsa ato aso no mo doso so enti ye woni me bebere bi wo ho a de bia me ka se obi a waye o papa da entra so baye ne bone da ka bone ntuaneka infa bone ntuaneka ne mo obi a waye o bone da ono ne ni di bone ne mo obi a waye o papa da de o so papa de dey ntuaneka metu me won kai o ne efiri me chi ya wo me a manyina duru sei wa waye papa me yobi wa waye bone me yobi Remfi. Dabi. You said them refi. Ye me kai. Me ye ni bi. Me ye obi. Me fan cha okra. Me ye obi. Me ma huru obi ka da na nipa no huru me ka. Sa. Me na me ka kire o.
na eno sheda se o mehuru bi na enteka Nabi sa na wiasete na mi se bia o sheda so mehuru bi enteka dabi sa na wiasete Matias mpanyimfo se aduane a metoro maame no papa buchia so e wachiwade me nko ho na mom se watimi nya sika e ma me horo kaade a ade na me mfa kwan papa so na me so me mpe sika na se wo kura wa ndimi anhoro a wo ba me horo me de enteka Matias cause yes amasa de obi ape Matias na bia na suma kwan wa asem bi o kan se na ade na wo pese de bia obi horo ka obi horo bi so ka bi so Matias ti besre ensre doma sampa doma on se case ni nyina no doma hene na shaase o sampa sem ni ye kan me se doma hene na shaase on na shaase on se wo kɔ bono hɔ a se man no wo so ya kire doma hene mpo mintimi de wo kontokɔ ho wo kwa setena nyina wo ho minim so bepe bi mama na hyede a ukọ social media nya nna wo ho enenam ho bebe enenam ho ebono fo bodwa bi a otim bi ahemfo no bi chiachia no no mu hye ne nkran ebeyeye fine anya ye mi ohu mi nuar mentan ne da na ade a eye me ya ne se oma akonwa ne foro ofa ne se wawini awie hwe ye to aba o kai mi de bi se akatan so ote ya time na wa kai myself time nye kuru bia ese ko ba se the whole Ghana time na be clear obi oba ye president yes eno ana o hu de nyankopon timi ye sa time no nyankopon pese time o mo te odidi mbunto ba o kakara ti wa nkwa ya asamato MPP fo gimi wo mo ma no kokotwa MPP fo ye mistake no o mo ye mistake no time emma atamre se ba power Como mo bibi. Anajo bresa tam na kan Agyapong radio station bi wo HFM. HFM. Minim se da so wo ho. HFM wo ho. Kan Agyapong dia wo. Ni dia. Sa tam ne nya information say JJ Rollins e si kwa so wo time. Ai. Before that so da wo. O so mo ke ka mo. The pressure by. Sa tam na papa no so JJ Rollins ezo so atrase hu se yesi se ofiri so a 8 years wa ban ya mapawa e wo se ye wo ya akonta bi o se e na manfo se di hu atoro se akufo ado de jeje betum akufo ado de jeje betum akufo ado bapa de jeje betum na jeje se me mentana wana akufo ado mra pawa ni maduro e no baka se akufo ado no mu wi no wo ye fast maduro ho ko ye ni ho mu waki nyina wi ye duru wa na MPP fo no mo ko sensen ho ma president so ye besere how be brain fa so bia ni so entokwasem ye na yakon wie bibia ye mpuntuo no bia pleo ba mo hyehyɛ niam a Sampa mom nyame se enka no kwam niam ma ye bɔne nso ma hadwen ma ye bɔne ankasa wa hye dan ekoda dan e won pa sen campaign fo be hu wo mo na ke ya kye wo nya campaign fo kra hu wo mo a nananom abosom wo mu bedi yo campaign fo de wo bia no ni god bia wote he wo ye obi ahu wo de ekɔ nananom no bedi wo benum nsuo wo be pa ho adware adwaye wo be didi buchia so die na wo be yi ho afiri nature untimi nyi ho bibia afiri nature aden ede na ye ji se wakoma kora na ye wo ya di o de sedem ne so enye politics o nya politics enye politics na you say ye wura ba omia okwatito yi Ntempana kwa no be wo say ade wan say bibia je no say no ye wura kan Agyapong tito yi enye sha time showdown kwa no tinkan showdown wan say bibia wo mo bo katwitwiri die ya kra say hwe na wo akonwasem de ka na wabo wo de bufu mo obi ko say bibi ana wo de ya wo say wo de tan say Santehene nti me say ade a say be Santehene da be no ba beda Sampa ma ho Sampa za de na Santehene ni de na da ho na wo beje o ma Sampa me ye bibia enti say wo tena Sampa say Santehene hu nti wo be say ne ma Sampa kombede wo ebede wo kombede wo ha ana ebeda wase
brother was wo nkyere mu a ene wafutu a wo de akọ ama yennuanom mo Sampa na regional minister so de ne de apiso na wotufo say ye bomman no a wo mani mu dipa nyina wuwie a ahini nti a hwan ena obedi ne so to adaroma ye masumdie enye adwuma aha Nyansapo TV yemfa wo ensi amidin ene obaya esuama yeboa yakra Adenti ni ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yekese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya